kwacha kwanchefo anyaye yedu achiet yanuma yewrasankwan yesrono anyaye wasaya yesrono anyaye waje kwacha kwanchefo anyaye 20 chebato anyaye oye asrampo dobe si ansa mese dobe ka ansa meka asrampo o nyanku poto so ba wi amakwadufo nya bididi an obatutu asrampo wanyamu amu na benya chizie kotoku asrampo nyanum no keba ma kasu asrampo kwa yanuma tributu atrabrani be ma chasio asrampo wokwa be ma chasio asrampo otreba ma chasio asrampo yes, monsieur. Yama Asantehene me. Yes, monsieur. Aya. Yeah. Yes, monsieur. Oye muyedenia. Oye muyedenia. Oye muyedenia. Oye. Akwasiafoya. Akwamufuo muyedenia. Oye muyedenia. Wayemuyedenia, emuyedenia. Osei Tutu bedi akontahera. Edi twamantamfia. Wosemesi osi anwam na asun. Eje, utwa asua so tuomo. No so asa tudim no ba. Wono a edimbo, adambo, adankanwiabo, afera kompenten. Osei Tutu yetu ampenten so awutim. Okrupaje otu ahima. Utim ano patututu. Wono no. Fitiadie. Anno na fitu obomofo no wasibu eja nrumi no Osei Tutu amfiri miye misi mi fiti no Osei Tutu asomituom ona ma akokwati afodo so no o ma fiada ntoata o me ada dikoso adwara bamu ye de dikoso adwara bamu se ni o mrani afare ebo odibo mrani kamfrafra na sabu afo pim so Osei Tutu a wade ne ho una dikoso a wakase Osei Tutu wuni prem ya adom wuni ayini mu hine unu obi kwanfo anache awade pane penu abe odwa bode na apem ne ada na wotwa no wa santene yonko no una akonkode ne kumni padwa konkon ansa na wja chechere santemai Osei Tutu woni tete bu ankoma dabiti ankoma una hwa kwanfo aye kom wujubji ni nsam dawuro no wasai na hwase na nkrande dua woi na nso nsensa wani fie penyini asemo wei esura abodwese na nso abodwese wei abeto ani ntonwi se bi ku na meninya na ntankase na dudwa chie ana asem ne kura de santama na de mfa mfiri sasabun sam so ye nchene ba kwa pede se ne obade na kopo abo wo so adwene papa na susu papa se bi ku nu tinu fita asanura tie mu anku wo na to afra ba benka techie ma no hwe ableta na discuss kan fa nipa kom na to krana na wo sunsu akwa wo no kwachi ani se tu dia sunsuma Wosumu pamo woso na bam titiriku suma titiriku musumbu abedura uni santini dia chinya utiri ira Asantehene kwa so de obrafo nkuto ene tu twa freje wanim twa freje sikadwa anim edi mensa ma osade ye bone entu utu awumpri utu na obrafo yenku nipa ana ntwa bi achi nwuma ni fa nche no kontonko wese kan efiri soro ba ye no adamansa nyina kuom na bra chechirefo no wan ana obrafo o kan frafra ni wari ba pimpamade smani bu afọ pimpam ko amodi se tu ebodi o yebodi ani abokudi ya mo mo ma mo ne ko ba ko afadi amo a wabodomdwa kam frafra Ziom Mema kwabia irifia ngoma ne gotokumgen. Mema kwabia irifia chmo champo nu frimingen. Asante chanzo chmo champo nu frimingen. Asante sesebo sumanditien. Asante sesebo sumanditien. Kwabia satina je kasangen. Kwabia satina je kasangen. Osei Tutu mi ma odinya visio. Osei Tutu mi ma odinya visio. Why never ya sejuso supanyini ya kwa kuma sika pobano. Why never ya sejuso supanyini ya kwa kuma sika pobano. Obinya sebianko baby. Obinya sebianko baby. Amana tedi feba demle fie kasangen. Amana tedi feba demle fie kasangen. Tewani tofu wajenungen. Tewani tofu wajenungen. Ada fruda
Champion of Fingen. Oh, Sonny Glorious, Meditate. Jacques Dalana, Sedingen. A Pussybell, Cumbrachmo, Champion of Fingen. I just go free say from Po, Domini Favisi. Said to Jerry Martin Yavisio. When a Namusman Cabum and Punto and Kosoba Gan and was Santimamina. Namusman Cabum Punto and Kosoba Gan and Santimam. Obinia Sabianco, baby. Black Wabacana from Po, Domini Favisi. Mema Davina Quayadunga. Yadam Nadia Kubajo Dutchmo, jump on the Fungen. Yadia Kubajo Dutchmo, oh, that's the casa mine at Jakunga. Oh, that's the casa mine at Jakunga. Jacob Bank on your flower. Sajife from Po, Damnifao. Sajife from No, Damnifao. Was Sajife Guna was singing. Oh, Sajife Guna was singing. Oh, President Kasangan. Oh, President Kasangan. Welcome to the Blabber of the Fagunaguas, do not Chabella. Zoom. Dr. Alaji Mau Baumia. Zoom. Onan Hokani. Zoom. Hokani so man afrimu nkwanhia wohia Otumfour Osei Hokani so oman afrimu nkwanhia wohia Zoom. O say Zoom. Shepejafo panyina wodano owura Babin. Zoom. Panyina wodano achiame hina o speaker Right Honorable Aban Babin. Zoom. Omamba panyin dada President Kufuor. Zoom. Panyin dada President Kufuor. Zoom. Panyin dada owura John Dramani Mahama. Zoom. Panyin dada owura John Dramani Mahama. Aban panyimfo ne yenia ye ba ye nyinara. Zoom. Aban mo panyimfo ne atitira mo ba ye nyina. Zoom. Yenia ba mo nso nyinara. Mo amuni aba mo nyina suso. Zoom. Mijana na hima nam. Otumfour Osei ono ane maame na hima nam. Ene me yire ni Asantehene nyina nam. Ene me ni Asantehene nyina anam. Zoom. Emma mo nyina kwa ba ye tu ye nsafre mo se mo mra me ndi sa afa. Zoom. Otumfour Osei ma mo nyinara akwaba. Si ye tu ye nsa efre mo se mo mra ni sa afa she mo ba ma na ye fe. Zoom. Ene ye areho ne anije. Zoom. Otumfour Osei ene e areho ntini tuntum no. Esa ye ni dida. Zoom. Na reho ne say ye tie ba bia ni enka broni nanso obetu hye ye kro so bese no. Zoom. Reho ene se ye tie ba bi ye nka broni English broni nanso obetu hye so no yes. Zoom. Ye nko ni krom ye nka no. Ye nko ni krom ye nka no.
yentia ne mra biara Jom. yentia ne mra biara nanso opese no wotre ne die monti wose asante atre afaga na man nyina ntisi ya nkɔ ne yemu ankɔko a sabre ne Ghana fo fa bi e de ho ama ne dada Jom. opese wotre ne mem nam se sabre ne Ghana fa bi e de ho ama no na asante de omde ho ya wo ba bi nti no Jom. nunti odin kraba se opese one nana behia Jom. nti odin kraba so opese one nana behia na Jom. se woni no na di asema naka kofuka kere wasi minino na di asema Jom. ma me ekobusa na wose ompese obem onaba Jom. me kofusa no a se da bi so oba nunti nana ye se wompese obekun Jom. nti nana ye se da bi ompese obekon Jom. nti yenkohia ne ne musa na asem kro nti yenko hia no na asem kro na ode ba ye musa no Jom. sanse ne wofo obedi na de kudua oba ye no no de asundwe wa nko se ne wo fo bedi na de na kwakudua na agemai ona asumdie nti na wa nko Jom. so ye se won pentokwa bia won so ye nse ono so aba bedi no fa ade a on pentokwa bia Jom. nti ma bantu ahem se mon kohwe asem kro nka na ma osuma ba fo ba ntuma hen se monko na monko ya asem kro no na monko Jom. so no free ha kra akwa akwabo akobo ne ho adwa kakra ma na ko kakari free ha kwa akwabo akobo no ho adwa kakra Jom. ye tia ne se ai mo pese mo beba nti ne ye beba ne abeko Jom. no ka ne se broni ka ne se mon pese mbaba sa na tie di ye beba ne ma ba beko na se je nyina ne se asante nipa ewiase nyina nti won premier ne sa Jom. ne nyina ne se asante atretre ya hiem ya fa samre no Ghana titim Ghana no afa sa asase no bebre na atre ko ba biara na Jom. atre ga ende Ghana kula Jom. na ye se enko oba ya o mu ba ye betwi fa hie bonsu aban ebe wie mu ne ma nyina Jom. ba ye omo yesi enko no man ti ase omo ba betwi fa so e ma na bonsu aban be fa mu ne ma nyina ade boy Jom. ebrada bro ni panyina oba ya wo tro book no za Jom. symposium no bo ne panyina o tire krata no o kasa no Tom Makaski Jom. oka wo sisika kokko nko a wo mu wie free ha wo de kokka se ma anso nko a mpima ha 400,000 no mu fa Jom. sa mre sika kokko mu wie free ha sei no so o re kan na anso no nko am anai eno mu wie free Jom. o si nei onu o ka o si nei so de ba ne sika mu a Ejaza Brocheska or pepe 2 billion pounds nanka yo. Jom. se na wo de ba mesika mu abrochi sika mu a nka pepe 2 billion pounds ena nka yesi Jom. Broni no otro ye no na Canada no. broni a otwe krata no ena adana ebrada no wo kan kwa me kuma su apon Jom. Enti na asante dane man. enti asante ne agaye man Jom. Enso eba ye de nemu aba bedru Ghana. Jom. ba ye na mu kakra ama ye be pie Ghana Ghana nso sabi ansa na eba no. Jom. Na asante dane man. Jom. Ghana ansa na Ghana eba no na asante na edane man Ono a me wofa kwamchitwa osajma prempe tosumi ne lawyer kwamchitwa ayi kwamchitwa friend no Joseph Boachidankwa. Jom. ewura oso ono a ne ofa nana Otumfour Osei Tutu prempe otosu no ne lawyer a ejebi dankwa ya bu ndina bo no Onso na woni ne din ya de kro kwamchitwa onso nam no de kwa mitwitwe nti no mudini e ya de kro eba so ye pre independent na ye de ye nka ho. Jom. ba se Ghana mo pre independence asante de na nka ye nka ho Na ho na bono wo mo be kase na nka ho be ka ho mi enko unity state ye momu nye baako. Jom. ono no obeka chen se na yesro be ka ho na nyina nkonkoye aban na so man baako Jom. Ni enya ya ye otesa broche hima na ye prime minister. Jom. ne nya ya ye o se brochire hene na afi nso na ye prime minister Ye nyina wo Ghana bako so na ya se de ewura fie. Jom. ne atutu papa so na se ewura fie na ye mpese ye beka na nso de ewura ken ni nyina na ewo abakose mu ewo Jom. Enti nei ye wo ha ya. Jom. Ni no
kwan kro fa so ba Asantehene be say ya o hye na na ye gina ha ye kai Jump. ne wa ase a ne kwan broni fa so ba Asantehene ebe hye ha no ese ne makoe no ena ma ena ye gina wa ye kai nanso na re chiche ne say Jump. nanso na re chichire ene say ene dua yara eniema ye wi aye no ebi kopie California museum mu Jump. e biere ene ma egudia broni owi aye ebi ko ekwa America ekopia America California museum Jump. wo mo say dabi wo mo de eniema aba wo museum ni eye maku be wo mo de wo be sa de ya de abe America fo wo mo ti da bi ye de ene ma be gbe museum eni e maku nso ye sa de mo ade nyina asa abrem Jump. na ye nana ye friend no Professor Henry woni abrofu di nkuta ho a da no de asi aeroplane mu na ye de aba ye de a kire nana mu Jump. na friend Professor Anhwere ene oni abrofo di nkita ho a omo di tu aeroplane mu a ene aba ma de ye hunu ni Jump. o dwasi ebe mo hu sa asem na si yampa ye fam ye nema ampa ye hu dance ye na bedru ne no Otumfour Osei edwai a ye mfi oha aduonum edwa ye abu ye boni de dance ye sa ampa atsem no esi ya ampa eho dance ye na apiase Jump. ye gusuara me bedi ade no afi na mkwa broche hima afre me Jump. Osei obedi ade afi na okwa broche hima no na to nsafre no so me ko British Museum Jump. so okwa British Museum ekohwe ho mam ne wo mu di nkuta ho ye nema e wo ho ema Jump. mo di nkita ho ye nema ewo ho Jump. so kan say emre wo ho nti wo mu ntimi mfa ma yen ma omo ka kire ni se emra ewo Britain no enu nti no omo ntimi emfa ma ye Jump. ye beto aso adi ho nkuta ho na emom no ye beto aso ne adi ho nkita ho Jump. epim so na da no me ya etwa mu afi etwa mu na abroche hina ye de ni si foforo to ne nsa frɛ me Jump. mwana afi etwa mu bo so meto so num abro kire hene ye de si fufuro no oto ne nsafre no Jump. ka ho na ye de ka ho se me kwa mesa akɔ British Museum bio no no okọ de ka ho se okodi a o sa akọ British Museum Jump. nam sa no m kodi nkuta ho se niema no da wo ha no me kra Asantehene kra wo m ti mo nwene ho na mo mfa ma ye okọ no no kodi nkita ho se nema na abedi mo ho no Asante ekra wo mo no an kra wo mo enti mo nhwe na mo fa ade ma ye Jump. yes emra no ntie nti na so mbetimi ni ma aye nhyehyeye on se emra na wo ho nti ye nti na emom no ye betimi no aye nhyehyeye Jump. efa bronia Professor McLeod won so wapa ha be ya Asantehene be kira de wa ha ena me na na ibo agimadu ase ne mo ne wo mu nto aso ni nkuta ho Jump. Fra bronim Professor McLeod on aba Ghana be kira de ene ono ane na ibo agimadu a se munwie mumienu mun kan mun si manan na mun nkita ho Jump. so abusu me ben kroni na ebe ba se afedi o mun so apne se enema maku aduasa mienu om de bebre na emom ye de bo ebosia na ye de asi ha hwe na che ya sa de om de ama wo Jump. so penso Bible so me nkro ha fe na ntia se ye adwuma se nema o mafa maku aduasa mienu o mesan de aba na emom no o mo de ba aba be fam ye Jump. fam ye ne ye de aba ha kakra che ya sa de ama ye Jump. fam ye aba ha kakra na kire ya sa de ama wo e ka che me nam sia matia me fa no sa Jump. okay mate e fa nsa na ko ye mfie wo ha duonum ne mba na ye se de be ma me a na me de abesia se mfie miensa na bia ya sa ato aso mfie miensa am se ne magine sa na me manfo ahun se ampase ye be fa ye mako eneni Jump. be fa ne ma akọ ye hunu dada mbe tintini ye hunu na o mo de ba on si mfie miensa duru o ma sa ma mfie miensa ka ho na ne nananom ehunu se ampa e be fa ye nananom ne makọ e dia ane me prince ne dia ba ye nyina Jump. ye ya me ehun se nura na ye wo bibi na ibi nti ni bronia po nti na ma ye sa ya ma obi ehunu se ampa Asante ne obibi na bibi ene bronia ponti ena ma ne ba sa Jump. enti me ni wo mo so aka se ampa mo apre so sa yeso ye bedi mra no so ye bedi nhyehyɛ no so na bibi aye kama Otumfour Osei ono maka se ampa maka enhyehyɛ no me ne medi su pepepe ama bibia aye kama Jump. achame Jump. me ka wo ya ma me nana no nyina ehun se Asante date ase Jump. Otumfour Osei me kan kire mo ne nana no nyina so wo ka ama mahum se ampa Asante edete ase Jump.
Mfie wɔ ha ne aduonu ni broni bɛsɛ ekuro no. Mfie wɔ ha ne aduonu ni broni obɛsɛ ekuro yi. Nanso yɛ sikadwade obia ne wɔ timi de ne nsa aka. Jump. Ɔmo yɛ mpire numom ne akɔ nyinara sikadwadeɛ obia ntima pa nsa nka. Atue kɔ hin nyina de aba asantemam sikadwa obia nsa nka da. Jump. Atue kɔ hin ba yɛ nyinara de ba asantemam mu ase na sikadwadeɛ ɔmo nsa anka. Jump. Ɛno ne kura asanteman kra. Yɛ no sikadwa ɛne kura asanteman yɛ kra. Ɛno ne asɛm to ne ana asanteman abɔ. Jump. No na asɛm to no ana asanteman no sɛ abɔ. Na sɛ sikadwa da te aseɛ ne wɔ hɔ deɛ broni antimi. Jump. Obia ni hɔ obetimi. Jump. Ɛdɛ te ase a nɛ ɛwɔ hɔ yi broni antimi ɛnɛ obiara antimi. Jump. Ɛno na me pɛsɛ me nananom nyinaa de hu sɛ asanteman da te ase. Jump. No ɛna ɔka asisi dua sɛ ne nananom ɔpɛ sɛ muhunu sɛ asanteman ɛda ho ɛte ase. Jump. Nananom ɛde yɛn ho mogya ne ko gye mɛyɛ. Jump. Nananom de mogya ɔmo a mogya ne ko ne gye asanteman. Ɛna asante aduane ayɛ dɛ sika ayɛ dɛ Jump. Ɛna asante ɛnɔɛ ho aduane ayɛ dɛ sika ɛna ayɛ dɛ. Jump. Yɛbɛgye sika atɔn. Jump. Ɛgye sika ne atɔn. Yɛbɛgye sika atɔn. Jump. Sika ne atɔn. Nananom nso anyɛ saa. Na Jump. nananom a ɔmo di yɛn anim no ɔmo anyɛ saa. Eti nne mu nyinaa mfa nhyɛ mu sɛ ɔsɛ mo kum ho de gye asanteman. Jump. Wɔ sɛ ɛnɛ mo nyinaa mo mfa nhyɛ mu mu ankorekore bi a wɔso wonim sɛ woyɛ asanteni deɛ wobɛko na wagye asanteman. Jump. Mmeranteɛ ne mmabaa ne nyinaa nya dɔ ne yɛnya akoma pampa ma asanteman. Jump. Mmeranteɛ ne mmabaa nyinaa monya dɔ ɛmfa ma asanteman. Jump. Nananom yɛɛyɛ no. Sɛdeɛ nananom edi kan ɛyɛɛ no. Jump. Mmaa nyinaa tumi tuo de gyina hɔ ma asanteman. Mmaa nyinaa twi tuo gyina hɔ ma asanteman. Saa na mehwehwɛ firi me nananom nyinaa. Otumfoɔ Jump. saa na wɔhwehwɛ firi ne nananom nyinaa hɔ. Sɛsɛ yɛka Ghana ho. Sesei akɔka Ghana ho. Jump. Emu mmara ne nhyehyɛeɛ yɛdi so. Jump. Emu mmara ne nhyehyɛeɛ no yɛdi so. Na mmom deɛ wɔsɛ Ghanafoɔ hunu ne sɛ. Jump. Mmom deɛ wɔsɛ Ghanafoɔ wɔn hunu no hyɛ ne nso no sɛ. Woyɛ dan wontumi nyi asante mfiri Ghana asɛm mu da. Jump. Yɛ dan wokɔ soro na aba fam sɛ asante deɛ wontumi nyɛ mfiri Ghana ase mu da. Jump. Ɔyɛfoɔ asɔfoɔ wɔn wontumi nyi asante mfiri mu da. Jump. Wɔfo asɔfo hwan obiara ne hɔ bɛtumi ayi Ghana asante afiri Ghana ase mu. Jump. Krato bɛyi asante afiri mu de tan bɛtaa yɛn ebebu afa so. Jump. Kasa obeyi asante afiri mu bɛtaa yɛn a wo ankasa ebebu afa wo so. Jump. Ɛno nti mo mmiɛ nyinaa mo mmiɛ mfa dɔ nka mbom ne yɛn tena. Ɛno nti mo mɛyɛ Jump. yɛn fa dɔ yɛn ka mbom na yɛn tena. Yɛne yɛtena dɛm pɔpɔ de ti asanteman yɛnya na ɛnyɛ yie. Jump. Ɔmo tena dɛm ɛbɔ pɔ ɛde ti asanteman no mo nya yɛ o tom na ɛnyɛ yie. Jump. Yɛn yɛde dɔ ne nkabom na te ha. Yɛde ti ha no ɔdɔ ɛne nkabom ɛne de ti asanteman mu ase. Me nananom ɛwɔ zongo nyinaa me nananom me ne wɔn te ha fɛfɛɛfɛ. Jump. Foɔ onye nyinyi mu ne nananom ɔmo zongo nyinaa ɔno ɔmo te ase fɛfɛɛfɛ. Anwurafoɔ me ne yɛ nɛte ama me yɛ baabi a ɛte yɛfrɛ no anwuraga. Anwurafoɔ ɔmo baabi a ɔmo te hɔ yɛfrɛ hɔ no anwuraga. Nzimafoɔ me ne yɛ nɛte nzimahene bɛtɛ traditional council. Jump. Ɛnom na ɛte nzimahene Kumasi traditional council ɔbɛtena mu bi. Mfantefoɔ ɛhene wɔ ha wɔte mu bi. Jump. Ntefoɔ hene ɛwɔ ase wɔte Kumasi traditional council. Na deɛ bɔne ne yɛayɛ. Jump. Ghana yi yɛbisa mo asante ɛdeɛ bɔne ɛne yɛayɛ. Ɛdɔ bɛn ne yɛn kyerɛ. Ɔdɔ bɛɛ ne yɛn nsa nkyerɛ bio. Kɔ baabi sɛ wobɛnya ahyantene tan wɔ hɔ a. Jump. Kɔ baabi sɛ wobɛnya asantene tan ɛwɔ hɔ a. Na adɛn nti ne yɛkyerɛ dɔ wei nanso mode tan ahyia yɛ. Adɛn Jump. nti na yɛkyerɛ dɔ kɛseɛ sei nanso ɔtan ɛna mode yi ayɛ mode kyerɛ Wɔn yɛn. yɛn nyinaa nyɛ baako ne yɛmfa mmoa Ghana ma. Mo yɛ Jump. nyinaa yɛ baako tom ne mfa nkyerɛ Ghana ɛman no. Amanyɔkuo no nyinaa hu sɛ asante nim a ɛnyɛ yie. Amanyɔkuo no nyinaa mo nkae hunu sɛ asante mu a ɛnyɛ yie. Yɛn nyinara Jump. ɛnɛ yi mede hyɛ mu kra ma mo nyinaa ma hu sɛ Jump. asantema da te ase. Jump. Ɛnɛ wɔde hyɛ mu kra ɔsɛ sisi bio sɛ ampa asanteman ɛda ho ɛte ase. Jump. Yɛnyɛ nnipa nsene wɔ biara yɛn nyinaa yɛ ade korɔ yɛ baako. Jump. Ɛdɛ yɛn kaa sɛ nipa se obiara o
Enyina ya adikoro ye baako. Nemo me makwa mu obi anso nsisi Asante. Nemo se Asante ni wote abanya so wote skedwa so die. Won makwa mu obi ara nsisi Asante. Jom. Ye wose mu nyina mu hu no se. De wose mu nyina ra mu hu no se. Amanyofo ni nyina de wose mu hu no se. Amanyofo ni nyina ra de wose mu hu no se. Emre ye ninka so. Emre wo ye ninka so. Emre ye ninka so. Emre ye ninka so. Enti mu me emfa akoma pa ne do entra ma bi. Mu me emfa akoma pa odo ye ntra ne bibia enye kama na so bi magana. Unya tumi na re hu. Se tumi no ebedi ho na refri hu a. Unya tumi refri hu. Unya tumi na refri hu a. Ka hu se do twa. Ka hu se edewanim etwe. Zom. And yeah, trained the free British Museum beba. Jom. Yes, I was swimming 9 num no beba. Jom. Otumfour Osei and the SC, yeah, train the free British Museum beba. I hear any mobosum na said. Jom. And no so bad, and I know you're thinking I be go am mahuno. Jom. Was it no so bad, Nina and Anum, it be go am mahuno. No be who say I'm pass no, who say I'm pa. Abrofun be wia ye nema e de koye. Ya kan si nyina be ya adwumaden ni abo ehun moden ni de akyekere me ya. Jom for se dia ka ne se e be ya adwumaden ye bobo ehun moden ni ade kyekere o man amana yi. Jom. Ye ne maba nsawe ni wi no ye nya ni nyina ni emfa ahoden fa nye kure me. Jom. Yom. Otumfour Osei nante ne maba ensanom ne numone a ye num ye nya ni nyina ra. Ni am ye ni na ho ni nya adwumaden. Jom. Nya sa ne na nam ne teacher Asanteman. Jom. Nyina mo ma ho den na ho na mo fa mu nyansa anka ho ne nyama ne. Na mu nyama ma ho den nyina ho na mo fa mu nyansa anka ho ne mfa teacher Asanteman. Anan mo ye bi da yenso ye betimi na nanom o ma ye bi da yenso ye betimi aye. Jom. Medamu nyina se nanan mu nyina medamu ase papa Jom. na edi sa awuda ye damu ase papa. Otumfour Osei damu nyina ase nanan mu nyina damu nyina ase onu mu nyina ra ene ne fefide onu mu edie. Otumfour Osei wo da obi bia ase. Jom. Otumfour Osei no. Jom. Yeah. The King of Kings, the pillar of peace, the Chancellor of the Kwame Nkrumah University of Science and Technology, the King of Ashanti, the live patron of the Kumasi Asante Kotoko, in whom I'm well pleased, His Majesty Otumfour Osei Tutu II. Nana Piao.